nhyɛ no nso sɛ me ne owura no bɛdi nkɔmmɔ nyame adom ne yere wɔ ha me ne ɔno nso ɛbɛdi nkɔmmɔ yɛba no wayosi 1 wayosi enso ɛba bi ɔwɔ ha ɛbrɛ so a wayosi bɛba bɛtena se sanso ɛna elder justice ɔsɛe ɔtaa ɛhwɛ no ɛwɔ fakyɛ dwumadie so kwasiada anɔpa bi a ɔmo nyinaa ɛbɔ ekyidom dwumadie yi nea ɔboa yɛ ama dwumadie yi yɛde abrɛ wɔ no ɛyɛ 21st clinic the sciatica expert ɔmo ɛka ho bi ɛna ɛboa yɛn dwumadie no producer ɛyɛ Saki ɔno ɛna aboaboa nneɛma no a wɔde abegu hɔ a mede ɛbrɛ wɔ no da nkyɛn a Aki enso atena se nadaroma ɛna ɛnam Facebook ɛne YouTube brɛkɔ na nso no wohwɛ no ɛwɔ Sompa TV ka kyerɛ nso ɛbɔ ne chidom ɛna nana ya nso ɛwɔ ha abusuafo a mo ha nyinaa no yɛma mo nyinaa kɔ aba monye me so aha na kyerɛ sɛ dɔm no agye me so na me wɔ ha deɛ wohu sɛ me ni miankasa me nua miankasa me ba miankasa me de hye akosia agyewa kɔdeɛ dwumadi a yɛfɛ no na Menim no yɛwɔ segment bi a watu ne din suahunu ɛyɛ bregu ngoma ɛna yɛkenkan ɛno nti akosia tena si deɛ ma me ma na kɔ aba akosia me mo akɔ aba na ho te sɛ hey asɛm awusiafo akosia gyewa ɛna ɛwɔ me nkyɛn sesei deɛ akosia agyebo ya wada no adu ya bedu Wiamoase sesei dominance SDA church mu na yewe ɛna yenua kwame nso ɛna ɛda hɔ yi ansana yɛbɛkɔ suahunu so no ɛdeɛn na woka ɛde akyerɛ yahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ ansana yakɔ suahunu so yo tof me da se deɛ meka ɛne sɛ deɛ di nkan yɛne nkan na adehyia wɔmwɔ Wiamoase ase ɛsan sɛ yɛdi kan de tu dwa na wɔtwetwe mu no nyame ne nokwasɛm ni na yɛne na sɛ yɛbɛtumi adrum pɛmpɛnso a ɛti sei ama sɛmpo no yɛbampo a mɔtumi agye yɛfɛw so na mode ɔdɔ aba bɛbɔ dom nanso tof sɛ wotu w'ani hwɛ fidua mu ha wotumi sɛ ha baabia yɛ ma na kyɛ sɛ ɔdɔ soronko a adehyeɛ no mu wɔde ma Sompa no ɛnya agorɔ koraa enti ene yenua bema kwame chei wono titiru nti ne yaba enti tof si ewie de eba be nyina wie a ye bema kwan ama obi a wono so kama kuma se wode bi eboa ema kwame chei na pomden etumi sipi esita de obedie de obenom empo de obefra ene de obehye enkonko ye den ma no no ye bema kwan ama safo no nyina etumi di wo so de aba ne ye de aka diadofo edema ye no ho na afi ediama kwamichi medase akosia agyewa akode e na wote ne nka se obo ye nka ye se mwadaroma munti e na ye wo ho meka ye me se kwamichi atumi adwane abeto asompa fo de a na kire se sompa nso ye dan ye ni a ye mo ahwefo animu atiefo no e na mo nso ye dan mo na tie ansana akosia e de suahunu angoma no kinkan ya no beba no se utie me se o hwe me a me ba cho me de number bi e ma osisi a chroto ho we de eye kwami chei ankasa ni chochro mu ncho kire se ne yire e number e na me de e ma wi nyame adom eye mumu number eti me pa cho simadu bia no ye bekọ ne akwa akọhwe se sen na wo sende e de baaye e begu so eti ene no ye hwehwe sika kese pa afiri mu a mo hwe live on TV ene mo nso a mo tie yen live ewo Sompa 93.1 FM no number no eye 0548 pachochro 797 4947 Mrs. Subim 0548 0548 797 947 947 Messi number no so biem ehia me 0548
0548 797 947. Edia o sende a ebeba eye Abigail Owusu. Abigail Owusu. Mebacha kitwa biensha. Taku simpoa 1 cedi, 2 cedis, 5 cedis, 10 cedis. Mon sende no more enguso. Yabetu din ewa ha Nyankopon be hira obia. Akosi asese de adru no. Mami mebacha number no emfro me nka nkire wo safre. Me say send bibi gu so ema no. Kitwa biensha kakra bia wo de bema yenua kwa me chei ne yire ene ne ma no. Bomodin se wo be sende e de atoso. Edin no eye Abigail Owusu. Me nkasa mo mfre number no nemom sika ena me se sende kakra fato no so. Me da wase se watemase akosia se say de me gya ha ma na wo de bregu nwoma yakenkan no suahunu so no wo de abrɛ. Yo medasi. I wish you for dear Drew Sway. Eye suahunu. Na suahunu yi ehye na menim dwumadi a yedie no emu. Efri dwada ekopem ya wada. No nan kosi no nsia ena yede brewo. Na ena de no asesa kakra. Emane nyonwanwa de amana asesa ne nyina yese yenua be makwa mechei. Nti yaba Wiamoase. Nti na mo hu live and colored ewo TV. Ena fe ye Facebook, YouTube no. Yeda mo se bebre suahunu ene yedru sui obrego nwoma. Enkaka ye ho kakra yi. De no rekɔ so no ene de nne ye wo edemamo. Say abronti e friend say Kwame Tua woti nananom ewo ensie do Kwame yaka nchine bu yaya wabra aduane esija so ekoba ne sa no adehye no mu a wo ahafo abuom eya amamra ne amane eja ne kwan ya wo mkopɛ Kwame kura bre fefefe eno na kyese akokoto ahia ababa wa ye friend say yabra yie ene ne ba kwadwo mabre se abrabo no omususu etimi ebobie meka sei na nyame nso ayadom ama kwadwo mabre nso wanya kyerɛkyerɛ mu kwan ya wɔkɔ akɔkyerɛ de ɛwɔ kuro bi efre ne sɛ kofi nyame asɛm ɛno ɛyɛ kuro bi a ɛwɔ ɛyɛ ahafo ɛhɔ no mu a ɛhɔ bi ɛna ɛhyɛ enti wabrɛ ba no saa no na kyɛ sɛ ɛnigye asan so aba ɛwɔ mu sa rɛwɔ hɔ de nanso wɔn ma ne gye sɛ papa no kora kɔ yɛ akyi no akoda ɔde ne ba asase so yɛ kwadwo mabre wanya baabi a wono so ɛkɔ akɔkyerɛ de enti na yɛ ba bɛhwɛ baabi obra kontu ɛde kwadwo mabre ɛna fe yɛ abra yie ɛbɛkɔ akɔduru ɛyɛ suahunu obregu nwoma ɛne yɛ kenkan no monye dwai na yinkyirikyiri enti ɛkɔba ne saa no maame a yɛfrɛ ne sɛ yɛ abra yie wɔde nhyira hodoɔ yɛ kyɛ sɛ wɔsɛ ɛna ɛde ma ne ba bia ɛde dom akoda a yɛfrɛ ne sɛ kwadwo mabre sɛ wɔno so nkɔ na nkɔtoa na kontu so enti kwadwo yɛ ne saa etim ɛkɔ kura yɛfrɛ ne sɛ kofi nyame asɛm yɛ no ɛwɔ ahafo ayom so akyi na wabra kwadwo ɛkɔduru yɛ no ɔkyerɛ krataa ɛde brɛ maame kyerɛ ne sɛ ampa wɔkɔ akɔduru na nyame adom so owura ya wotumi ekosi ne so ya America ne se wokɔ akɔsom no anase wɔkɔtena ne nkyɛn na nkakra wotumi abɔbra akɔntwo no wɔ hɔ no ɛyɛ nana antwi enti wabra ɔkyerɛ krataa no ɛkɔma ya abra yie no ɔmaame no gye yie sɛ mrechiawa bi a ne ba no kɔɔyɛ no wɔkɔ akɔnya baabi atena na wɔkɔ akɔtoa ne bra so ɛde afiri hɔ na kwadwo mabre ɛde nsiye ahobrɛseɛ ɛtu ho akyɛ ɛne mmɔdenbɔ ɛyɛ adwuma bɛsɛ abosumi nsia akyi na abosumi nsia ne mu no ɛna ɔsa twerɛ krataa biem ɛde brɛ maame yɛ abra yie ɛkyerɛ ne sɛ nyame adom na adwuma a wɔyɛ no egusuwa yɛ a ɛkɔ nkan ebio sɛsi a sika kakra aba ne nsɛm a wɔde ɛyɛ adwuma ɛkɔba ne saa no so no ama ɛnɛ sika kakra aba ne nsɛm a wɔde ɛyɛ adwuma yie papaapa nti wabra wɔtwerɛ saa krataa no ɛde kɔɔyɛ no ɔmaame ɔsan so de sika kakra ɛtaatoɔ ɛde maano a na maame no ɛde ba bɛyɛ adwuma mekyerɛ bɛsi adwuma yɛ a nti edidimu ɛma akwadwo mabrɛ ɛbɔ ne bra
ɛwɔ kofi nyame asɛm na wei na bɛsɛ afe ɛne na ɛfɛ akyi ɛna agriculture krakye bi sɛ ka agriculture na ɛkyɛ sɛ obi a ɛba no kuayɔ mu a wabere muo enti yɛka no ma menka ne sɛ koko krakye mpo ɛbɛpie mu ɛwɔ saa kofi nyame asɛm yi hɔ na saa krakye yi a yɛka ne ho asɛm yi ne din ɛne ɔboɔ wohwɛ wɔboɔ su ɛne ne ban a na wɔyɛ obi a na ɔbɔ ne homɔden yie paa wɔ adwuma mu nanso so ɛba ne ma asɛm a gyae wo a wo so wopɛ mma ase ne ho no na ne na afe ne yɛbɛwoɔ wɔpɛ mma paa wɔbɔ mma remma gye sɛ ade bi a ɛde ma ayɛ biara no ɔboɔ yɛ bi ɛno da nkyɛn a na wɔnim nom kakra ɛkyerɛ ɛnsɛn na wɔtumi nom deɛ wɔpɛ enti wɔde ne ho kɔbɔɔ kɔdwomaberɛ ɛwɔ kuro no so ɛma nkakra no kɔdwo bɛfaa saa su ne ban no ɛde too ne ho so a ɛduru mmerɛ bi na kyɛ sɛ kɔdwo abrabɔ ɛsesa akɔda a wɔsi so a wo maame yɛtufoɔ yɛhwɛ deɛ nneɛma bɛkɔ akɔwie afei bɛyɛ sɛ mfie mmienu akyi na kɔdwo su ne ban no afe deɛ ɛma asɛm no ɛyɛ adɔɔso enti eduruma bi kura ma ɔkɔfa ababaawa bi de to ne ho so ma ɛda no nummerɛ kɔdwo so wɔ hɔ no mo a ɛwura no mmienu ɛna afei ɛmabaawa mmienu bi nso so wɔn anim nie wɔn mo baayɛ a wɔn mo asɛm nyinaa ɛyɛ tiawa ɛne sɛ wɔn mo de hyɛ baako ɛyɛ ababaawa kɔdwo afa no ne te na wɔn deɛ wɔn mo ka ma kɔdwo aso ate sɛ wɔn mpɛ ne toto ɛmpɛ ne no a akɔdaa no onya n'akyiridie san sɛ wɔn de akɔdaa no asi asiwa yɛ a ɔyɛ obi dea enti sɛ kɔdwo gyegye n'anim a abusua no so ɛbɛwɔ so wɔn ho akyerɛ ne paa ɛkɔbaa no saa no kyɛ sɛ ano ayɛ den ɛnea mmeka sɛ yi kɔdwo ma berɛ nso totoo n'ani wee ɛtete bi ma wɔn de di wɔn atam rɔfrɔf keka n'adwene kyerɛ wɔn a ɛma mpanyinfoɔ yi ɛsa asɔre kɔ wɔn nkyi afei na abosomi mmienu asa abɛtɔ mfie mmienu no so na kyɛ sɛ aba abɛyɛ mfie mmienu ɛne abosomi mmienu ntam kɔdwo ntumi ntwerɛ krataa ɛmfa nkɔmɔ a yɛabrɛ yie wɔn nso so a wɔn fɛ sika nkɔ bio enti ɛma yɛabrɛ yie ɛma obi twerɛ krataa ɛde ma akɔmɔ akɔdwo kyerɛ ne sɛ wɔadi adaworoma ɔkɔ na wɔnim sɛnea efie si teɛ n'anim ne bi n'akyi ne bi enti sɛ nyame ayɛ n'adom na sɛ nnɛ ɛsi ne yie wɔ abrabɔ mu a wɔnkae ne nkyi wɔnkae baabi a wɔfiri na wɔma ne ɔmaame anaasɛ mpo ɔma ne no mpo a sɛsɛ baabi a kɔdwo ɛyɛ adwuma no anka wɔmfa ɔmaame nkɔtena hɔ na wɔbra kɔntuo no maame no nso ani ntumi nye akɔdaa no abɔ me mfii taduku wɔabrɛ krataa no bɛka ne nsɛm apɛ ɛna ɔno nso sɛ atoo bi ma ne ɔmaame ɛtwerɛ kɔmaa ne sɛ neɛ wɔntiai wɛnyɛ yi ase nkaebɔ nanso wɔka ma ɔmaame no so ate sɛ ɛfiri berɛ a wɔbaa yɛ abosom 6 no muo no nyame yɛ n'adom ɛtoo ne nsɛm ma ne de bi baa fie na wɔkyerɛ abosom 6 no ɛkɔ mfie mmienu akyie no ne dan koraa a wɔte muo no ɛdan no so apa ɛnneɛma nkɔ yie sikasɛm ayɛ basaa nti wɔ maame no nya ntoboaseɛ ma no ɛbere pɛ mu no ɔno ankasa bɛma ne ɔmaame sika na afei mpo no sɛ ho nkɔnyia so ɔdɔ ɔmaame no ɛbɛsan so akɔ kuro no a wɔte mu no bia ɔbɛyɛ ne saa ama ɔbaatan n'ani agye nti kɔdwo too n'adwene mu ɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ biara na wei na da koro bi kɔdwo apɔn awia ketee yɛ a wɔbɛsena kɔ fie ɛbɛka bɛɛ sɛ kwansini mmienu ama na duru efie a wɔte mu no wɔsɛ wɔn kɔhwɛ a ababaawa fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɛna egyina obi efie anim yi ankwa sɛ wohu ababaawa no a abusuafo obi nka nkyerɛ ɔsɛ ɔyɛ ɔbaa mu baa paa wɔsi pisi tabosi tumi sɛ
man pokoi ebi twetwa ho kama na chidie ye bi wo ho yam tra nanim kra de ne yenka bibia ginigina so enti akoba na sa na kyese kwadwa ni kachirim ma wo bopina baba wan ni di nkomo mo kire se ne di ya akona duru na odi kura wo kofi nyame asem ne baba ako na eye nadamfo no enti akoba na sa no one kwadwo di nkomo agi kwadwo enamba abrabo ne kwa kowie sei akoda waba krom so ba be bobra na odi bia be hwefie afedi aduru ma asem kwadwo asa akwasi obi foforo pe sei na abrabo no edi ne be kwa kowie aso ababa wei ekwa akwagege no ama obra na kwa koye ne pasa ana afei na abrabo no be hunani eyo brego ngoma edi mbesi ha adumdum ye na wochina anampo se edwoada ye be se hia na de edi ho no esa de ato amoso me de akoseje wa kode se be de ye dane achi na ye de Tofiakwa na de wo ho no wasa de ato amoso enti tof ahosia me da na me kra me dwene ho se ye mobrofo mai ni ye hiafo yi aya ye nwene ye hu ti ate ho ase ayempe obi a wo se ewu agya wo na ode wo ni agya wo okobo bra be hwa bushia akosia yenhwe de ebesi afiri nyame ya adom a adwada ekwe beba cho akosia ajewa kode na ote ne nka se nada roma ode suahunu abre yen titiriw engoma wato ne din breguo akosia me da sipi nyankopon enhiraw afei de ofa yadru so no enche yenua kwa mechei ne yire ene ne mma mienu ebeba betena ha na mene wo mo no ahye enkomo no ase kwa mechei wa ha odafa akọ na yene wo no nso ebekọ akọbọ nkomo yedi kan na bọ nkomo dada ewo afidie so na de enti a mepese mene ne yire ene ne mai ehye nkomo no ase no egina se omo ena ya beto won wa ha na ono ena edagya ho na onim sede ehyehye no fa eti abusuafo yedin jebre na tie enkomo a eto aso yemfa asra kese ema 21st clinic the sciatica expert se oto ase atwetwe wa mebacho eye sciatica na eba sciatic nerves na eye efri woto ase na ko wonan murom ho no se eho hye ase se atwetwe se eho hye ase se eye wo ya bomodin se wode wani becha 21st clinic aso eye bia wo won krabata be se edun wotwe ewo wo man mu bomodin se wode wani bechere se wode wani akire kumase a wo ahwa overseas total filling station no the opposite anasa wo ben afa radio ho a eho na omo a mo hwe yen enso no wo enkrabata be se edun wotwe wo tema wo go so wo enkran anes asem na mekan wo takrade wo nkoko wo kofodua wo wanchi wo tachiman wo go so wo break chese atoa pete or dwaboso or debiso or number no 0540 311 311 0540 311 311. I was for you, my dear, live on Sompa TV. Sompa TV. And mo share live. Menoka say no, we are more city and sua ejagumwa etono enye asem ketwa. Nanso no nyankopon adaroma ye wo dominance azie asoda nmu ene ye wo enti ena ye digumade ebro Facebook no aye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM eho ena ye Facebook ena eno so adanche YouTube no aye Sompa TV subscribe o like ya no wa share ama wunua atimi ahwebu make so aka wo say number ubetimi ade asend bibi ade ama yenua kwami chei no aye ne yere number
number no me sign esi number no so biem e de amount 0548 797 947 947 0548 797 947 edino ebeba Abigail Owusu mahu say Odasani Ventures macro or say omo share live ewo ho na sade omo screen kakraka bi omo share wo so no yada mo ase ane mo nkeka mo ho na mo send bibi emfa emre yenua no emaye sanso ana adwanso say wow sompa all the way yada wase Linda amon say or share live sanso ana nana anochi set or say ono so share live every Wiamoase ha na oda sompa for asepa sanso ana kwaku set enso say na Menim ampa yada wase kwaku nyame enhyiraw sanso ana oyibo boaten ono so say or share live ewo atwuma nebehi ha ho ana or share live every na o enjoy show no pa mesra mo momoden na mun send bibi emfama yenua no yebebo so amwahunu sika yensa atumi aka monso a modaroma moboa yen a eneme ne ukasai no yadu Wiamoase no yada mo ase Nyankopon enhyira mo pa mo a efri na no eba mo send taku ene sempo no asida piesie ena yede ema mo yemfa asida kese ema Dr. Blessed Foster ono aka hu bi pa ena yede dwumadie aduru Wiamoase doc yada wase Nyankopon enhyira wo sanso ena Dr. Frank Awua Ajay the CEO of Rema Jason papa yada wase Nyankopon enhyira wo se wate wanim akere yen na waye yadoya ene yatimi aduru Wiamoase a ne yenua Kwame che yeba abehwe no sanso ena yenyina Kwame Asare wonso yada wase adum ena wo semena ne niema a wo de amaye no ebo yadwene ene yente ase so yada wase Nyankopon enhyira wo sei de meni yankasa yenua Kwame chei ne hokafo na kyerese ne yirasem ena mekan ena yene no eba abedi enkomo asami esiye no emfie nan enie mebasa yehwe amane a yenua bayi afam na yene no edi enkomo sa ohwe a wey aye live from Wiamoase na aye sompa 93.1 FM aye Tara 1 media adaroma ana yetufa every Kumase na yaduru Wiamoase a yede dwumadie ebra wey aye na Menim aye dwumadie a ebo abrabo na esesa hyebre ankasa na ahyepu live akire sede ubetumi abobra mami memo akwaba for microphone ko wa no ye na kasa den kakra mami ati sen okay we ba chaw your friend say your friend Abigail Owusu okay Abigail Owusu okay Abigail na no ye ne ukunu ebom enkomo ewo afidie so ye pese ye hwe se ba ma no okraw se okwan na adien ena wote no wasom na adano a wote ye no adien ena oho eye woto bo ase na ye ni nkomo why ba cho ebla obeko no oba mi fi ba ka chere mi se na down for this we be me to kan yako akra na me ka chere mi se ada wo koye de no o chere mi se o kwa ko tu amana na me ya se ada amana na ti se ene etena ha ya na ne pesika na ja yen kan kwa shole ana o ya se ne wo ko enumere ana de echi a obesan ba enti ade achi ya no ma hu ni bie edi be 3 days na me friend no so mo akoduru baby a mo ko no mo gusu o mo ye aduma ana m si yo mate ana me dem pai bota wa chi ade achi mfi ada no ka che me se wo ba ana m si yo enti bla o so wo ba na ade achi a o si o mo sa etu amana ni bia ka ho na m se ada ya mana mo ko tu na nso obi a mo se mo ba na mo se ko tu bia ka ho
Eti mi dem ante ne ka bie mu adem ti ya nse be ka kire me se akɔhwe a Menim apida. Oh. Ani adane de ne nsuo su me bai me hu de ye nsuo no kala me ko hwie gu ye na me ho pu ye afa ne nsu asate a ye ba na me ba no susu sa 3 years ana ja me ye se ne me ko efie ho no na makwa akotie de ye ko eti me ko ye nso so ampa de esi ye bi o mo ka kire me ti ade a kire ye na ne nua ba ye se ne o mo kwa akofa ne de na ba eti me te wa na ja mo ka kire me so mo de kwa me aba na memra ana me san ba fi nti ene ye esu die me fa no kwa me su ya ma because Menim ade kwenti a okoye akofa problem me hu nti ana okoye akofa ya yi se di aba